Mepakyɛ yɛfrɛ me Amo Emmanuel mekasa fi Hwɛ. Apo mpakyɛ o etie o question. Mepakyɛ me question ne sɛ Bible se an eh, monim sɛ wɔn a wɔntere ne nya Nyankopɔn ahennie. Ɛna Matthew chapter 7 verse 21 nso se eh, momfiri momfiri m'ani so nkɔ mo a moyɛ deɛ ɛntene. Mepɛ sɛ mebisa sɔfo sɛ ade kɔ pɔtee a trenee adeɛ no mepɛ sɛ mehu ade kɔ pɔtee a ɛfɛ ne trenee trenee adeɛ. Ɛna ɛna bio nso kronkronyɛ kronkronyɛ ne trenee yɛ yɛka trenee a deɛ deɛ pɔtee ne trenee adeɛ. Meda ase. Yɛka trenee a suban a ɛfa Kristo ho. Suban a Kristo suban. Ma menka ne saa nkyerɛ wo. Kristo ne suban. Na Kristo suban no, woyɛ Galatians 5. 22 down ɔdɔ asomdwoeɛ anigyeɛ abodwokyɛre ayamye papayɔ gyidie ɔdwoɔ anidahɔ ɔhu sɛ deɛ wasi aka no wowie a na wabreki wabɔ onipadua dada no asɛnnuam ne n'akɔnɔ asɛnnuam ɛno ne kristo Sika FM 89.5. hyɛ no nso nti sɛ sɛ suban mmaako mmaako du yi that is nnɛ na meka sɛm that is the law of holy spirit wɔn kronkron mmara no no ɔno nso mmara du ɛno no nti wowɔ biribi di so a wowɔ biribi di so a wei na di so wei ne the actual ɛyɛ wɔ sɛ wodi so nti sɛ wopɛ sɛ woyɛ teneneeni na sɛ suban wei nni wo mu a wonyɛ teneneeni hyɛ saa de no nso nyame nhyira hello asomdwe nka mpakyɛ frɛ wo sɛ na akasa firi he gyina yie mepakyɛ gyina yie Aspa taxi driver brother Felix. Okay. Sɔfo mi ba kyɛw asɛm bi kyɛ ma asɛm mpɛ sɛ mbi sɛ. Mi tie o. Sɔfo mi ba kyɛw na nsɛn ayɛ mi ti sɛ yɛsi obi di ne birthday ni ade na nipa no wohwɛ osi yɛ kristo ni sɔfo yɛ no no sɔfo na wohwɛ dressing ne nneɛma bi a ne nyɛ wohu a wogyina wo kora wonte aseɛ ɛna ɛnɛ ɛnɛ mehwɛ bible mu no ɛɛ Romans 14 verse 22 ne ba no wɔse sɛdeɛ wo gyidie kyerɛ wo no kora no wɔ Kristo mu nti sɛ sɔfo meyɛ bɛrima na me gyidie kyerɛ me sɛ mekoma so ntere na me gyidie kyerɛ me sɛ ɛnyɛ bɔne a ɛyɛ anaa nyɛ ɛnyɛ ɛnyɛ me gyidie kyerɛ me sɛ menkum nipa ɛyɛ anaa ɛnyɛ ɛnyɛ me gyidie kyerɛ me sɛ obi adeɛ menkɔfa ɛyɛ anaa ɛnyɛ ɛnyɛ gyidie yɛ adeɛ a gyidie yɛ Christ nti woka gyidie a na obusa sɛ gyidie na ɛne deɛ ade mm. yɛka gyidie a ɛne Jesus Christ but Christ ɛnkyerɛ wo sɛ yɛ bɔne dabi da dabi da nti na wo gyidie no a wowɔ no ɛnyɛ Kristo gyidie wote aseɛ wogyina bɔnsam adwene so ɛna wo practice biribi hello what's up asomdwe nka ho yɛfrɛ wo sɛ na akasa firi mepaakyɛ me din siawa mekasa firi Italy Italy mpakyɛ ɛti o Sika FM 89.5 Me question ne sɛ, naano bi na woka sɛ sɛ wogye asɛmpa no di wie a ɛsɛ ɔma wo ho kwan na yɛbɔ wo asu. Papa mpakyɛw mefa no sɛ woaka asɛmpa no akyerɛ obi, mefa no sɛ Duboyɛ, Duboyɛni a ɔyɛ ɛyi adwamanfoɔ, na sɛ ɔgye asɛm no di na sɛ ɔsesa a, akyire ɛna ohuu sɛ ɔnyem. Beema no nso kyerɛ sɛ ɔnyɛ adeɛ ɔpɛ no, ba ɔwo wie a ɔmfa ne ba mma no. Ɛsɛ sɛ papa a ɔwo wie ansa na wabɔ no asu anaa sɛ ɔnyem saa no wobɛtumi abɔ no asu ama no ayɛ yie. Yɛ deale with adwensakra, yɛn deale with nyinsɛn. Yɛadwuma no a yɛyɛ. Ah, sɛ ɔnyinsɛn a, bɛrima no nyɛ ne ho adeɛ nti na meka no saa no. Ɔso asakra n'adwen. N'adwene ne hi. Mm. Wote aseɛ? Mm. Wagye Kristo Yesu adi. Mm. That's it. Yɛyɛ mfa wo ne bɛrima no a ɔnyɛ wo ho adeɛ no. Gye a wagye adi no kyerɛ sɛ bɔne no ɔnkɔ mu bio. Sɛ wɔnyem, sɛ wɔnyem, ɛwɔ ho kwan sɛ yɛbɔ no asuo. Yoo. Nyame nhyira wo. Daase. Nyame nhyira wo. Aye. Hello, Mbasha fɛ ɔsɛ na akasa fɛ. Hey, Ghana fo yi. Radio no wa num na pepe wa nye yi. Pacha mate me ho. Kwasi Frimpong. Kwasi kasa no da so wɔ akyire. Pacha ɛyɛ. Kwasi me time no sɔ o. Wobɛ yɛ gye sɛ me yi wo firim kasa me tie o. Pacha ɔyɛ. Pacha o me kasa firi nyɛnkyɛn ni ase. O question. Na na mpacha bɛsɛ me bisa sɛ. Sɛ bi a mennim na sɛ mepɛ adeɛ bi atɔ na sɛ mankɔ store na mehu bi wɔ fie na metɔ no wɔ bi hɔ na ɔse akyire mete sɛ se ɔkɔwiaa adeɛ no ɛna matɔ na ɛba no saa na me a metɔɔ saa adeɛ no sɛn na Nyankopɔn ahu me? Mede to so na matie. Meda ase. Ɔsɛ ɔtɔn adeɛ ɛno ne yɛka sɛ nimdeɛ a mema ani nti ɔyera sɛ ne wura no kye no na ɔde kɔ police station na polisifoɔ ɛba wɔ hɔ a yɛbɛba abɛkyew mmerɛ wɔ Ghana mu no no woka sɛ menim a woka sɛ menim koraa obi mfa ho watɔ korɔ no deɛ Ghana mmara sɛ ignorance of the law is no excuse yɛbɛkye wato woka sɛ menim no nkyerɛ nti ntotɔ adeɛ wɔ fie mm. wobɛtɔ adeɛ atɔ no store wate aseɛ that is the best wone akora no se ɛyɛ me ara me dea ɛna wɔn de ma mu wɔnyi ho particulars ɛnkyerɛ wo ɛne receipt a wɔde tɔɔyɛ ɛnkyerɛ wo ansa nyɛ sɛ kura no sɛ sɛ nnipa bebree tɔ korɔ no deɛ mm-hmm. wate aseɛ mm-hmm. wɔnyi pipɛ sɛ ɔho nkyerɛ wo ɛne ho receipt ɛmfa nkyerɛ wo ansa na abɛtɔ a watɔ nyɛ sɛ mepɛ tv atɔ obi sɛ ɔma sɛ mɛtumi anya bi ama wo na obi wɔ hɔ ne wakɔtɔ no pipa no hwee yɛkye wakye hello ɛyɛ bɔne nso tia wo kɔso sɔpɔto ma korɔ no kɔ so hello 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 mbasɛ frɛ wo sɛ na wokasa firi sɔfoɔ gye mpakyɛ sɛ akodie ni nkasa firi gyankora yɛnkɔ ntɛntɛm na me time no sua mesrɛ wo ayo mekyia mo nyinaa mekyia ma ado lawia me masɛm ne sɛ menim sɛ bɛrima biara na ɛsɛ sɛ ɔpapa na ɛkɔ ware de ma no. But ebia na barima bi ne ɔbaa bi ahyɛ hɔ atwe mpena ara ansa na ba waba abɛbɔ papa no amanneɛ sɛ ebia papa ɔbaa wei mahu no mepɛ sɛ mekɔ ware no. Na papa no di akyire na ɔkɔ na ɔkɔyɛ ne ho adeɛ a saa awareɛ no ɛɛ Nyankopɔn gye tom. Sika FM 89.5. Meda ase. Mpratwe no a wɔretwe no yɛ bɔne ma no na ɔkɔ sesa afiri ne bɔne yam. Te sɛ me papa aboa me nam ɔkɔyɛ ɔkɔtua tiradeɛ ma me a bɔne bi anim. Yes. Yes. Bɔne bi anim. Yes. Mm. Hello, Mbasha frɛ wo sɛ na wokasa firi? Hello, what's up? Mpacho, mpacho so fa nyame a. Ah, mpacho e wa. Ah, me mpacho mpɛ sɛ mebusa papa sɛ eh ebi ana first mefa sɛ mewɔ wiase na me mentie nyame asɛm yi na me ne ɔbaa bi nam kwan bi so ɛnyɛ na nyinsɛn aba mu. Mpacho asɛm busa o. Ana ɔbaa no ayɛ dɛn awo na ɔbaa no mehwɛ ne suban ne n'adeɛ a ɔka sɛ ɔnkɔ asɔre a ɛden ɛkyinkyina sɛ ɛyɛ sɛ meyɛ dɛn mewale no anaa ɛtɔ so mmienu ɛtɔ so mmienu woka woka Luke 12 me ansa koro pɛ me ansa mmienu deɛ tie nie mhm. fa wo bible na bie Luke bie ɔde sɛ Exodus fa wo bible na bie Exodus okay. Okay. Exodus 22 18. Exodus 22 18. Mm. Pacho papa maduru hɔ. Wabie. Bie. Pacho nyo. Exodus 22 16. 16. Kan wa okay. kan. Mate. Ɔsɛ wa kan ni yɛntie. Pacho sɛ 22 18 ɔn pa. 16. 22 16. Ɔsɛ sɛ obi kɔdaadaa ababaawa a ɔnyɛ no ho ɔnyɛ no awadeɛ no na ɔne no da a, ma no mma no etiri adeɛ na ɔnware no. Ɔnware no. Sɛ n'agya ampene nso sɛ ɔnware no, mpakyɛ nyɔ ya. Na sɛ n'agya mpene nso sɛ ɔde no ma no a. Mpakyɛ n'agya mpene nso so ya a, ɔnkali sika ma no. Ɔnkali sika ma. Ɔma bɛbunu tiri adeɛ. Nti papa no ɔbaa ne papa nko ara na ebetumi aka sɛ mempene ama anware no. Okay. Ɔbaa ne papa nko ara na ebetumi aka sɛ mempene ma anware no. Sika FM. Ɔsɛ ɔbaa ne papa pene so sɛ ware no de a ɛnka sɛ ne suban nyɛ. Okay. Mate papa. Woka sɛ ne suban nyɛ sɛ suban no ɛnyɛ num na ade anyɛ mu no. Oh, okay. Okay. Nti ware no na sesa no. Wei deɛ twerɛsɛm atwa no tiaa because sɛ ankwanka anyɛ saa deɛ a nipa bebree bɛdaadaa mmaa ne ɔmo awo a ɔka kyerɛ sɛ wɔnni suban ntumi ntumi nware no. Wei deɛ twerɛsɛm atwa no tia ɛno ano no.